nsuo no so wa sɛ no ɛno so ka sɛ na kyerɛ nsuo atɛkyɛ fire service fo nsuo na ya atɛkyɛ edum dum gya nti atɛkyɛ akɛma wontumi na Ghana ha ebedum dum gya Abusiafo nananom no obo ade adawroma ode nanso akyɛ yɛn nokre tetrema da yabodwe mogye di afurusane ɛna me ne black hia yebedi nkomo kakra nkomo a yebedi no me patro memfa na manwosem na fa no asam a yɛ ne bre yeto omanga na mu de kire bibi amoyɛ enya kan yɛ ne baba beka bi esan sɛ yeto Ashanti ade mu ne bi ka me yetete so yi enya nka me a yeguso bo hu da wuro sa adrobafo wo mu no metifo betete so enti say NPP ni and NDC ni an ho beba no anje say eko NPP ni NDC e ka mmemi nka bi democracy anye sunsumsem ene ye ka bi na ye no Nyansapo de ana ye danso free TV ahodo aka ho ne say ye nkwa amanyoni bia ho no akoka ne nsam de ata na monyoku achi anampo ye bekọ na bonso ase am de mo ebi am ka NPP fo asem NDC fo mo nko ebi am ka NDC fo asem NPP fo mo nko ye nya bi ye mfa politician bi ametena yakonya iso eni nkomoda na emum ye de wo mo a enim sonsomsem wo mo a enim panyinsem wo mo obo ade adom wo mo adom ankomasem na sabi wo mo nim nindi samka eti na ye mfonyire no ana ye dwuma ye ne se ye pono de ye sane no wo mo enim nyansem ene ye bedi nkomo NPP fonsem bi a ye chama Wontumi na watwi mu asradom ko no beburu kaase ahodo be se edu kobo dompim woni fie so wo mo kofa no oh wasu black oye hwan chama Wontumi osu oso ochia o megene so o te se nanka wo mo kochim meti ya se me hwe TikTok no obo na se Ghana fo nso de o na me busa so mo kwai because o se me minima tworo enti no comment section won me ntimi kameko ko busa se ye so da kwai edi na e ba ye nwane me ba na sie me bo am yetie na ye kwai na me chese boku ye ko boku ana ye ko aboku dia posifo ne wo tuare bokina ana ye ko every coast ifa ne ye ko amon kan kire ye wia nam si ye behunu ba bi a ye ko na eda no a wo mo KOFI ho no enti ya meminya ye ne se chairman se wa ma ne lawyer di kan de letter akọ se ne ho mfa no enti nkadwa da obeba nge na asi ye ko checha ma Wontumi so aye dey ade a wa ye de enye baako ena enye mie me ade a menim se betima checha ma Wontumi o Ghana ha se wa sensuo ena ofisi ene de ne de metimi ahunu anya nche no ahunu se ne mom sunsun mu court mesre yewura we de wada woruma oba mama mensa so mesre o ye nyina ye ni mabakwasem se tete Manhyia ye wa police station ye wa himfie police ye wa police station ye wa court e Manhyia ene ye wa prison e Manhyia prison yard mesre na no me ba Manhyia yewura prison no ayemma na enso konfuo bi anim ohini bi anim mesre yewura aban ne mayi ni prison fo nko na mo fa konfuo nko ai akonfuo ne ahemfo ye prison no so ti ase chema Wontumi o se de ni nyina sunsun mu court o difa o se okọ jail o Manhyia so ye santini enye de santini asem because Ghana ha ye ni sunsun mu court e wa ha Manhyia nkwa na benya se sunsun mu court no chema Wontumi ase nsuo galam se ena minya dance ye bia no wo de gold ba ni TV so be yi so gold am wa say NDC tam atamre sita wo hye excavator ma ko 50 excavator minim so de ye kwan a o magina mo cheche ni nyina o Manhyia enkere wo e bona prison no ewura meyi ni nkrofo nyina nko mahama na omfo no matum yen fo mo ba ho me na wunya NPP ni me de Canada Japan ba na me NPP ni o wunya nya NPP Canada jam wo jam ba ne de me ye Ghana ni me NPP ni etiase asem na asie no enti na ama wo ka se de na make da bi sa sunsun mu court me ade me ni we se chema Wontumi onya MP onya minister so ti ase e na onya vice president onya president chairman no onya chairman for NDC and MPP o MPP mu no chairman so ti ase enti aban mu no ni sika ndura bam oni check bia wa bam so ti ase onya assemblyman enti no wo ko kire se wo wa endan
Emom so omo kwache ne ba sunsun mu court dia anya omo nche ne mfa ne mla Manhyia ma di sunsun mu court because wa sese nsuo bebre da ben enne mom na nanka yese obekọ ko nkran na wo Manhyia se wo se aposi na kran wo kwa galamse bia wo ho na nya galam na ho na ka cho se galamse nti ne bia be enti nti onya galamse ho ne ye frɛ no dia enti no Chama Wontumi o MP o minister o vice president o den o chairman keke chairman yetu aneka Ghana for tu chairman ka enti wo kwa frɛ Chama Wontumi so onye den we mi ko kan mo say black man no nye mo frɛ no so onye den e den no onye yese se mo nti ne ye chedin to aye den den no aye enti enna na me ka kyerɛ se NPP wo power na wo mo kɔma NDC ba de wadi sika de wadi sika na wasi wadi sika no Chama Wontumi no wo ye de wa NPP abam akɔ sika wo ye de wa abam masa Ghana ha no me kwa me se parliament mo fa me nko ho mo fa me nko tutu hire wo ho e de na Chama Wontumi wo ye wo Ghana ha wo ye wa abam mo de fa se de na wo ye wa abam no ntina national security for kofa no de na wo ye ana wa ye duty bia wantua eno de me anti wa ye den ana wakɔbu wakɔbɔkro no bia na me gidi yese na watwe we nko aweye no ebe hunu ba bia susu de brodo ba bekwa kubu ye hwe asem ne nka Chama Wontumi onye me papa onye me maame onye me nua wo Ghana ni so ti ase e na de enim ne se na Ghana kra hwa na di Ghana sika ya national security akɔ fie akɔche Chama e fense wayo mimu sika so omjeje ya omudidi ya ne se John mo tonton forex opunimu yesi maame ya yesi sisira pa sika egu ni fie ekokofa ya ne ho nkro ne ba ya the national security for na ekochiche wo mana Chama Wontumi na nkasa no ye de wa abam international security national security for nkotwa ne fie hu fie ye de wa abam omko akọ mo di drone ko yi drone no kura se wo ye chairman ema NPP na chairman for NPP MP post wa so ye chairman for NPP NPP for the betima ka se woni se chairman for no ade o mo de se ye beto aba ye disika kwesi wo mo so na o ma chairman delegate for eti no na MPP for betima ka se ye ma usika bi se e bi akwache ma wo mo bankata ye nya ne se wanche eti ye be sika no MPP nko ani nipa o betima Chama Wontumi e wo Ghana ha me donyame MPP nko ani betima Chama Wontumi akokot for abem eti se bi wa ya de bi e wo illegal ebi na mo che no dia na NPP nko ade a mo mfa ne mra bonten sese no waye kan kire se Chama Wontumi aye sei enti efiri se airport e wo ha boda bi e wo ha bia no mo hu na mo nche no na mo nikire no wanted na yen kire botaye enti ye de kwakwache no because se na mo ka se mo nkwache na wo babra se MPP fo nsoli en MPP fo se ekrokokroko wo mutuo en na se Ghana ha ukudatu a utumi lansese nko ade a pompa hye nya na en na ekwe na tenten e ka dane boko a enti e aban na akofa we o ha odi aba masa asantefo ye dwene ho ye di nya dada ye dwene ho mo mpa ya sem dada enti ye te ba bi ye dwene ho ye betwa odwura ye mpa keka wa bia wa asantemam ana Chama Wontumi ade ba ko amene nya adwene se tamo na ye beto aba o de me pese o kan mame monwie tie bi u ya baba kire tiefo na ofre Ghana fo nsore sebi wo chiche ne gold no maame ana obetena ne Chama Wontumi unim se Chama Wontumi ma abro nye kwan ma ne betena ne studio edidi kan Japan atem uye wantuma saka obi afiri eho umom na bepa achew na se Ghana na maye mo ya frɛ se propaganda ho propaganda atuntuma no kura ni nkontompo se so ti ase wa ma obi kwan amara betena ho akeka de opɛ uye ya bepa kan Japan achew se na o se MPP ko nsore kan Japan nsore bia na so fi se kan Japan nsore aso no MPP so sore wa se mo obi sisi ya ufi se NDC for mo beto mo ba ye ni ma de kronje NDC for ese why e bia na Chama Wontumi akɔdi obi gold ene bia China for kura de na security e ba so en de se gold hu de so tro gold adwuma de ne so tro ne nam eni police station enya eti no mo mla bonten ma kira de kronje na security e wo Chama Wontumi fie yo e wo sia Ghana for sorry Ghana ya fara kwai unya usika na o yiri du ye ruto tuo maame de no aya maame me sorry me mfa mtinko nya ko bontu ana hwe na security ye ka so mle be na wo mbati ekura wo na me body confuse we na ma sorry kwai se Ghana for sorry na ma dimlika ko ma jimi kakra nti hwe o ga ma jimi wo e wo sia sorry aye ka se Chama Wontumi se Ghana for sorry NPP for sorry no wasu no kure ni yiri mu na be sorry na uti ni su me da me ti se wo su se wonya Ghana ni biam na uya Ghana ni biam ka be se nsu mame mmomra awu ba sem dia wo ya me fa ya wo me wo wa ha mpese me bo e ma yetiefo na ye bia ya nyina o mtie ni su ni bi su no ya ba be ka wa Chama Wontumi su sei
no titi bi so kungran to gran no so ya so for sham kom nyina no ene de wo so obetene do Yanko tie ene no emra na afin yemeto ayen komo no so yekotie chama Wontumi ni su na awosu na onu class so we 50-50 sesey am say ase ne fa ba bi nodna ena ne fa ba bi Ashanti ho de mi we won su nodna osu Ghana su okay osu akan su osu akan su ana Cote d'Ivoire ana French Burkina nye gunuma osu Ashanti Kema Wontumi so yasa ananya cha Wontumi no say ono wasi ni palace ni say Ashanti ni ka sem na ono nya adwen obekere na adwen enti ebia nye sa asem na ebia sa asem na no ne pai na kokotya okay awusia yanko tie mra na yento aso atai menya Ghana ni bio because they say the one we never have president menya Ghana ni bio Ghana for mu sorry yo abi before Ghana for nyina mu sorry na hon de ase supo ni hini no na me de menti ase ne say e ba ne say no hu say mahama na ye ne sa because next what say what we I say before sorry and then what we near by president and na mo ye me say enti no ye no hu say president am asma na security answer president NDC for na wo so ya bi o ni gold China gold na wo tu no de man for nya China for enti China for ntimi nchira na say NDC for wo so ne de ya bi o say national security beba ufia national security ntimi fa ne pe ma ufia this is the sitting government asoma wo international security ko ye say China ni person wo chi obi a oni right ana umpo person wo chi obi a ade na national security ho na akofa police for wa bra police station ben wo na mom sa ban ne na person wo chi wo de a o wo tumi wo police for nyina so o ki bibia o twuma gyan si bibia so na say ye nua katache free fa national security ko fa na mahama na me ko fa no sabre hwana na wo pa wa mahama me say chirem tobo mate o de me chirem wo say me busa se chema Wontumi ese Ghana fo nsore na ene wa be president no o hana na se mahama na katache fifa hwana na me ya che no minim me dem tie se national security na che na ko che enti se me ma national security ba so a na che se asem no me a me ye ne ida se me mu oduru ana aban o wo so no me wom bi ko ni ba mi no enti ede na mahama kana Japan fansen chema Wontumi ehunu se NDC fo na ekoche NDC fo na wo power na wo power se enti NDC power na tobo boni be kum boni fo minim sort ya na woni boni a wodi me ba me tie sisi na police fo aba ha me busa se ade de na maye ye bekiu enye sun se me fa se Ghana fo nsore de na maye ni person se kamlama se na no okotu ni kamla adwane ebi enye menem tu yenti ni yenkona me nkokire masem enti ade na wo nkwa wu bobra se cameraman hunu se wo a wo bekiu no mu oduru na so no nso mu oduru a na bia me ka se na ban na wo so a national security ba wo so a na kire se nipa koro ni mu duro nti eno se national security asem no na me ken ena mbesa dabi ena me mbesa me kire se ena me ba woni me se me de me madwen we e fast China ni de ontimi kofa national security da ena me busa wo bibi wa be enti na me busa wo se wan kan kire me se na obi mu oduru me busa wo se kana Japan papa so de dia kamanum chema Wontumi bob na se Ghana fo nsore ene onye Ghana fo biem wa be ye president na ye me se na me busa chema Wontumi se ba ne se no hu se president ena de national security na ba ne fie asam esi na danse ne hu a yentwa hu bi nya danse ena wo se national security ma ofia nya president for na president enya admin cab me more president ha na ka kire me more president didi me pesa me kire se wo de se wo be ye afiri mu a cameraman be ye afiri mu ma na ho ato na emu ye nka de waka ena me busa wo se entinanse ya national security ekokochi ye nua be ma katachi afiri far na se mahama na kochi no on se katachi afiri fan koma no odie no odie ma ni mfiri mu ma why wo mpe ho asema ye odie me pesa me kire se katachi afiri fan koma no odie no ono no wo particular political party bia na wo bo machi ena onim se Ghana ha mre mu no se wo ko kasetia amanyuko bi one wa wo to so proof asem si proof na wonni emu evidence a e wo mrem se yama national security be fa wo e wo mrem enti se me meto obobo se me meto obobo se national security be fa me se asem a wo ka no o wa dance de afabra
unia dance ye na ya ban wo so na wo ko ade na mo mfrɛ si ehia wo ha eno na chama Wontumi kyerɛ sɛ ko na di kan aba ano ama ne lawyer atwora kwa mo so wo yare afa wo pia besena kwa wo bia ni puna aka na sisi wo ya yese na wo yare no pia kwa eno so bia wo hospital say na Wontumi ko hospital dia Wontumi ko na Accra hospital no there be na hospital be there dia no masa chema Wontumi aban na efrɛ na wo ko yina no tese asema me ka no sa aban frɛ wa mpanyimfo se wotiri mu fan antia mu anku e bi kura ne ye bɔ na ba so pɛ so be ye chairman man dis na se ye bɔ aba so ye de apakan ba be fa nye police fu kurekure na aban na nkasa aban ne ti apakan no anti apakan de ne de na be bɔ ma ba so ade police for dem ana security ni Ghana na Kevin Taylor ba ye man national security ne tu kurekure na rom de na se wo man kwachi no se wo ye ban ye bɔ ne ho ba de na se asembe na ka da bi unimu so am kwa wo so ne dan no amu wo so ne dan pepepepepem wo no so kura yi tuo ne tiga onu tuo nge betimi no mu nyina ko when no pe Ghana fo nso de ne de tuo na odu yo yi o ma mi bio ti so pe se Ghana fo nyina nso de on to tuo ma Ghana fo nyina ke ne nipa dodo 31 million de sika obeyi no gold bar obeyi yi e ontimi to tonto tuo mrew na Ghana so de ma so de na ga mi ni hwe o Ghana fo me so de na mi ko tutu abo national security ohene esesi a chama Wontumi ne so a wo so no mimi KOFI ontimi momidin se memra omo obi edin emu se Ghana fo nsore o we aduru ba bia me ade ba ko amani age wo ne ho se Ghana fo nsore onye Ghana fo obiem e se nsuo nyina esore nsuo no so wa se no eno so ka se na kire nsuo so Ghana fo nsore eti se nsuo no konfo a wo kom no ye Ghana ni dia asore nti se yeso esore a de ne ko huhum koto sesei o chama Wontumi de ne ko huhum koto sesei ne akodi na asem ebo na obekọ jelo manji sesei wase nsuo munsuo Ashanti nsuo wase Kumasi nsuo wa galamsi wase nsuo bebere to kasa mon sori kwa mbo sori a mon sori etia sori etia no no se nsuo ne de ko nsuo de didum ja de ko ye num nsuo obenu de ba no matache dada e de akosora ma no e se jaso o frem se mon sori medum no fire service fo nsuo na ya tache dum ja nti atache atema Wontumi na Ghana ha e bedum dum ja ti mon sori ana wo de se atache dum ja on kan kire me atache num ja nti ne sora kwai mu koboa no sesi ana ne ho ya aka adwam da bi nyansuo nasem ese ne ho ya aka adwam national security bia na national security ko dina asem wo ho na ye na ba Manhyia huhum ko to nsuo a wase no ho asem a onko kira de kronti o se nsuo ne me de me ne boni a metuma ka se chama Wontumi ya ne se galamsey na oye na awase nsuo no eno na metuma ka se bia waye mfonso wo Ghana ha apart from no minim ne background bia metuma di adanse se bia waye bibi ende minim ewiase obi a wo ne security o de na mu wiase ba me de mani ehu a metuma ka se wanya ade ne se nsuo a wasese no eno kwa na me metuma abo ne charge o Ghana yesi nchikafo wo ho ebi a de wo uken wo kwọbọ ne charge wo mu koso ayi wo de ndin o mo no kwọbọ no kwa adu obi a na mpanifo bi ta na chi ene de mpanifo ta na chi ne bodua a benya obi a bewu so hine bewu konfo bewu sofo bewu wahima so bewu enti se bodua se betima kan ba ade a metima ka che NDC ne MPP ni se hwe omo hwe no manfo okon ama Ghana yenye save o Ghana yenye save ade na ofri so omo de okon ba se MPP for Ghana for sorry we se NDC we se MPP Ghana yenye omo de o se unim se Ghana unim se Burkina Faso tuale ku koso ama se Burkina Abidjan se ku akoso minim se watala kro tiase na wanti ase mpo so tiase unim se watala case ya wanyan watala ma kwan ma soldiers fo no fa Cote d'Ivoire na nkomo kwakoye akokontokwa wo Burkina Faso na akofa ohawo dia ble watala unim se sa ankrofo na akro na bokontokwa we ya no wabre ya mboka 14 se yemfa nkoko kese ye de ye na yagimi meboa asemu yentumi fa ya no nka aye de mboka 14 na ebre kese ye no mbe ejina ye ko ho ahwekurum kese omo be fa Ghana so akokom atia Burkina fo meboa hwe abibifo ye so de tie ye ho ye hwe ye o ye kan bibi se prepreja aya na ye no no ye se ntokwa enemra ofiri se de NDC MPP ya prepreja no mo ye prepreja na me be no omo obi aban ba obi apeso odidie obi aban ba aso obi apeso o kire se waba obi apeso o kire se na so mpeso kire se ekom ne ani bire no mo de sa niam na NDC ba o se ameto hwe wo amanim MPP ba wo so ameto hwe enti sa ye niam a mo gigigi nyina no efo na mo de ko
ah we so ameto hwe eno so kire sei ah anto man ntie be ye ni maton so mo nkyere mfo bi ade kakra ma nante Burkina kra ne ba kotena ese Burkina so bi o ese Ghana yenye se wo bi betima se o ku no bi betima ba Ghana o no kra na make o me maka wat maka Ghana yenye se wo 2025 to 2026 year akopum sa 4 years edi animu bi betima si wo Ghana o bi betima si oni se kufu ado amfiri so a nka ku ato no oni se okoso ayi toilet so okoso ayi ne so ese kasa blen nka aba so enti sa ne ma na ekoso no so no obi nim se Burkina Faso omo ne French omo nyina omo ni sefa enye play friends aban ba ko no control omo nyina e ba ne se na ba ko yi ba ko ama on se soldier fo no omo ye ha no omo na akwa konka ene cool akwa na se watala so wawu so otiase o ya tu no se na ban ya free so ese soldier aban na take control Cote d'Ivoire sisi ame no ka se enti Ghana for se soldier so fo Ghana ha o ne se no so kwanye kekere sisi ade ne be ese so obi aso no se soldier aban ne ba eboa o man no enti die na ekoyi misra omo nko fa asem bi ama na Ashanti yentwa yedura kama ese nsu edi betwa odwina chema Wontumi awo se enu nsu edi betwa odwina chema Wontumi ase enu ade na nko fa asem asabre ni asem na nko fa abre no mu national security pe no kra no wo yare a wotum fo so pe Manhyia nsu fo nyina ntina me se aban ne mefa no prison fo nyina nko ne won krofo bi so mko dem Manhyia me ni mo kasa so obi sima fidie so ma gidi sika afiri be 1 billion ne kwa na 500 million kura de kwa on fa me nko Manhyia nko fa nkrata nyina ye fa me nko tumi ye mambofo me ko boa obi na me ko sisi no ye fa me nko tum na me nko die na me mra oba be hwe bibi iba na me ko hwe bibi wo say Nelson Mandela oko prison oba na oba ye president na first say JJ Rawlings ebi so to kaka bi e aye omko prison enti wo ye nipa na oko prison a mfomso bi ani ho say yesu kura ba ye so ka bi na me hunu de ba o mo say wasi woda fia so ma me yi no ane ho nkro na kasa bebu aha enti yesra we de wura me saka bi we de me manu si nesu mesre wura much you ho no prison ho no mesra o ma aban me fa nkrofo ene mu na ho na mamfo oba ni hu film mo ba akonfo beba ahemfo beba achiamefo beba chairman fo zo beba se sunsumu court nde onya kobi nko ade a na bubo ade a make sure so be ko jelo ho ene emfa ho ne ayi yes also adawuruma enkomo a yedi ne kakran yeyi de enti a yes ne bia na obi nti ase ye mpese enkomo a yedi na fidie no so no ebe wura wo bia ma ne de yakoya awerho pi enti na na bre bia yete ha ensam no bi wo ho a ehye yen nanso ye bɔ mɔden ase ye bema yesen agusu ye mfa yaw enkasa adawuruma de asie NDC aban NPP aban ye kochi wei bapa wa ye nkofa wei sisilia da pansam aba na nya asam ketwa ye nchi wo bia ni nyina mu ne ye hunu de kosi black enkura ne nyini wo mo hwa amanyokuo ne wo mo ne ma wo mo ye mpese de bibi besi adawuruma wo de wadwene mu abobe nim owo nim de semka kabom emfa mehia emra yekumase ne Asante memu wo mo so aya na pempi no ahemfo no bi ne nkrofo bi a wo mta ye yesa minia medase on se ewiase ankasa ayete no ho e bia meka se mo so oman bia woni nyame na oman bia di nyame e wo mu na kekere ne man enti media de pa nke betima boa ama pepepe ya ba ama wontwi bia ma bia no enka obi ye president obi ye MP na se obefa aban mu nko ade a ye ma nko so ayi obosom so so kasi no nko kantam obosom so se aseba akwanya se tumi ye de ama no apart from na katua ye de be ma no omfa oman ne hwe obedi na katua pepepe because akatua ne nso an nkopere na ye ma ye ho be 10 years pe ne hwe se oman mu e be ye te se de tia na president wakatua de be ma no na de be ma wo o fa aban ne sika o abrochire utie me nkwa abrochire da ba utie mpanyimfo ne bia bo ho ye de president we atum o free so no ye nti bibia se e ko cheke ne sika bia fa ne nsanse ye de na ko jail wakodam ye de MP bia kotum Ghana ha wahu bi sana ye hu bi emra na ye kan enya adwuma na wa Ghana ha so me kai se MPP ba ye NDC free so MPP ba ye amuko fa ama bia se friends ma atia mi du aseden so o meden dan ka ye kana ne dan na ye kire ya kire ka wodi pie
petrol ye to ma no edan ye rent ma no te papa panyini te say ti aban ni nsi fi a e ba se ye yi aban mu nipa bi so nko ye bibi a te se ye ko han dan ne ye de ama no na che se edan no ho ka che se odwene ho a onte ase e wi a kire so a papa isa ba abonte se de opese wo ye no enipa ma ne nye nti adwuma no ko na nye bi e kai bo nyina hye agu faso obi ama so te ase nti ye be sera manyofo oman no eye nyina ye dia sebe ye kura na ke kan ke mpo ni ke hwe aban no nti ye be sere me buta ye nyina ne se enka we ya MPP abai afiri sui ka adwuma bi NDC MPP ni sa kan bi a wanwie bia no enye MPP fo sika eye Ghana fo ye sika ye mfifire hwe power fo ma akora ye de o tax ene ma wakofa so no ya de ne tax enti ye be sere se adwuma bi da ho na se ye o man adwuma NDC abai mesere on to aso enye MPP sika ne nka enye pepepe hwe factory bebre ne kwa me nkroma be Ghana ye de amanyosem nti ya antuma nto aso ama nimani nyina sei black aka Wontumi national security kwan omodo na faso the mesre national security se chairman Wontumi anase we dey emphasize Ghana ha so obi ye bone na se national security be fa na ye sere wo mo se de si bibia ya abefo omo mpaase mra na mla bonten na ye nhuru se ade wei o ya national security betima ba be salando ofie nyina ti so obi koye bia na nkoye te se de ye busa se waye dey se bi chairman Wontumi oye popular o Ghana oye MPP for chairman national chairman e wa Ashanti region enye MPP nyina mpo no oye chairman no Ashanti region ko a sort ase enti se ye to ye nsa frɛ na ban mu se aban no so hiaw na wabusebusa won nsem bi a menye so se national security asem o chairman Wontumi nyane mfiri Ghana ha nko ba bia so ho enti ye besere esa na hunahuna na yedai adroso se nkola kora woni fie ho a akola kora betimi atwa ahwe because onhu bi da so ho onhu bi da ye besere se ne mebi wo nyina Ghana fo ma emra na di obia nenso so ye hu mpanyimfo ye omade di Ghana sika aba badin si achi obia enti se bi ye hiafo ni echichi ye ana a ye be ye fie ade de hankofo abegu ye nsa ne ye piapia yen ena kɔ ena sei na sei aye de ye yen enti yen hiafo ni edidi yen ne aso ne sa to abaye o yenia ne yesa ato ba munya tumi a na mu twese mumfa ye nya hwe ba bia yete Galestan kure ya etimu na ha de se maka me de se me friends obo obia no hu se mani abre me pese enka NDC abai enka omumra me hwe ebo ho ne mpatam ebo ye omutwa ne ha nyina akwade da se ye omuye ne ha nyina na ye hwe ye mpuntu dwuma kura akoso wo mantemo ha wo de enka mumra me se FM fo meba metua ho ka na yenko around fa bo ho emusa timamufo se ade ne yenya kwan be ne yenam so bo ho mpo hospital ben ene katachi ensem okoso ensem okoso pa na yenhwe wo mo a enchanse dan ebo ase ade yete Galestan abra wei hwe yenhwe mans omo blast bo se de mo blast na mo de ade papa se de be entum fa wiem wei etuni na wiem o na no mbe se na mu dwan da na wo so pa so ti ase enti se wote oya dim na apeso okume enti se me so me tena me ya nam tutuo ne koku obi ma ye bone ana se ne katika because me tena ma nkume so ti ase enti o mbe se de si boku na bi nsi a ande yesrem ene mo hwa fa mo nanzi fomo na wan hwa a menim se enu te ye ni buro nyanwie no na de si boku no ebi asi Ashanti region ye kwa abre ne south me na me ka kire o yesrem ya behwe ne ye di ho nkomo abusua Nyansapo TV so ni mayena black ase black that's why chama Wontumi nso bete nkomo Wontumi nkomo no esu na wo su no de onsu mfra ne guest se na nsen kura no time a afie so asne ga bebo ni dua no me ka kire se dua ne nya chama Wontumi because lo ya mpa no be ka se obeka sa asem no onka hwe afie so asne ga me nua ba no so opere sisi na pu a wo ne chama Wontumi ko ye wo de godware nsuo nyina wo de aba abonten sika de ma afia so asne gai se me wa ma me obi a me ka se oge kura totuo ma no wa ntotuo de bia ma me na afre se yenkwa se mo fatuo no so we nko na ye gituo de potwere Nyansapo TV so ne ne black bedi nkomo fa chama Wontumi ne nsam a ekoso national security ta wo motata no masam a ye bisa ne ne se di ankasa enu obi be ya ye betu ne so sasabi te se kromfo ana owudini bi
na wɔn bɛbɔ dɔmpem wɔ ne fie atwa ne fie nyinaa ho ahyia ɛbɛgye ntere ha yɛne a yɛde yɛn nsɛmtwerɛfoɔ wɔ nsɛmtwerɛ dwumakuo no mu yɛte nsɛmtwerɛ dwuma no ase deɛ ɛyɛ na duru fa baabi a nhyɛ da nyɛ nwanwa nanso akwadaa bi a wate chama Wontumi di ana wate panyini bi din ɛbɛte asɛm wɔ ese bi a national security polisi dɔm kuo bi anaasɛ mamranteɛ bi wɔn kurakura tuo ne akodeɛ ne mefa deɛ wɛ mfam adeɛ bi asi ama me de mani ahu sɛ obi yɛ driver ni na bibi nti ogya ne license wɔ fie na otwa ne license ne to phone so a mepɛ sɛ mebusa Ghana police sɛ yɛ de kyerɛ nipa na ogitum sɛ police ni gibi agitum sɛ o license nti obegya na mana kwa na asembusa ebi asi mahu police ni a obɛkyi obi na yɛ busa ne license ne card na wayi ne phone so kyerɛ sɛ ɛwɔ ne phone so right busa sa questions we me bi ato me yi me de akyerɛ wɔ me phone so ama still no a wɔde me call ba we de si ye na wotwekura mai e bia ne de abai anti aba ti sɛ sa mra na ba bonten sɛ wo license na da wo phone so na atumi kyerɛ police ni ma ne call dia na sɛ enya adwuma dia ɛne na police ni a wotumi de license ne card kyerɛ wo phone so no meyi na pie na ya busa na de kronti wotumi yi ne card wo phone so kyerɛ okay so ye police enti ne nyinaa ka nkɔmɔ no ho Nyansapo ne nyinaa ka ho bi ne ma ne yɛ epo emua enti sɛdeɛ na meka no nneɛma ahodoɔ a te sɛ toto mpanimfo a yɛne wɔn moto wɔn ayi mu wɔ amanyokuo mu atitire ne yɛne ntene abrempɔ ne atwetwe wura na ato chama Wontumi bi akyene bi ɛyɛ obusuani bi nti deɛ yɛde yɛka no yɛ fidie so sensɛm kyerɛ ne deɛ meka no sɛ mpanimfo ahodoɔ atena se badwaku atena se ɛma saa yɛnkɔkye no yɛnyɛ ne sei amanyɔfoɔ mpanimfo atena se ma bibi saa akɔso ne yɛsrɛ ayɛ mu nya abotre obiara ne ho aban mu amo no wɔ mu wɔ na yɛ moa na mo no wɔ mu akɔdidi mu nkɔmɔ ɛna moa ma akɔmɔ mu sika bi na afafo ɔmo nsa ase na yɛ de ama mo mfa ho asɛm ma mɛso yɛ so na emum de yɛ ma yɛ mpɛ so wɔn besua ne sɛ ɔmmɛte panyini bi den se yɛ de nipa sei yɛ de tu asomasi ana yɛ de tu ɔbɛnten kosi ne so se yɛ kofa no ɛna me mpɛ sɛ me ba me nana me wɔfa ase bi aba besua bi ti yɛsrɛ mo de musika mo di wie sɛ NDC fo mo kodi musika wie NPP fo mo kodi musika wie ni ya beche mo hunu kwa mbofa so atwom sa anadwo abɔkɔ no makɔhwe wo mu gyare ɔbɛ so ɔbɛ no ansua no ɔbɛte aduane ano ma kyerɛ de nakɔ ye hia o social media so Nyansapo de pɛse ye ka kyerɛ mo no mimi din dia so na ba KOFI mensa abrampa ye nya amanyosɛm ɛne ye ntan wo bi ye ka de ɔbɛbu ɔma no ne ya pɛ de ɔbɛbu Ashanti ɔbɔ de ya adom no de ye nkwakyɛ ye ne a ye bɛsen ahyia da mechi asomfo wo fie ha mechi akomfo agentete ye wo mu ayi adwuma wo fie ha Black Power ma wa ha som no bi ka yen ye ba edwumafo a ye ne wo ba bedi dwuma bre bia wodua yase ye de wo nyina ase empo wo mu ode akonwa besi wo maye no kore wo mu de ne die maye eboa ma edwuma de ebedi bia ekoso obo ade wo mfiri ne basam na wo nhyira wo mu pa ene ye edwumafo a Nyansapo ye ne wo ba ene on nhyira wo mu nso so wo mu gyebre bia na wo ba wo nso ahwe ye da wase ema mo hwe eni tia anyado obo ade ye adom ebesan hia makra Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wontena fie ema aseduamfo. Blani pie firi mantam bahin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye yie bi. Tonte ye no sa na ye fa. Nyansapo. Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa. Wada woro Wontumi ye fe ni din de sey. Ni din de Obama.